right around yankwa waye bia ma me hine mu hine wadom aka ho ma na yera so tenkwam eno ma yensa ne yemfata dua bi hu abena te sɛ ye na nka bone sabro na adwaman konkonsa ayi hotena te sɛ bone ne de kase ye ka yentumi nka anso wanka sɛ ohumombro bi asom yenso ma na yi yera so tenkwam a ina sa kron no was a for rade uno nyonyam friti church coffee in the church una so nyame una Shadrach Meshach Abednego do ho to so wanyo mu hwamoda ya no pai e wakwa KAAKYIRE Krobea Asante me ma tiefo no ma hwefo nyina da so temkomu a ka nyina ne so nyame yo ya ma fansa no pai yempagya ne yankron so you deserve it out of pay do for me do papa me so so do me pay ma sam akoba no pay e na jatum kasa fide so e kunu no ma chiri poso nom so 95.5 FM me de KAAKYIRE Krobea Asante I am not official mayor ye ya manye ntum enso ba Asante achem ene ne mpatamu a ya na e control kompo ya na e control ana penementra ye din komo no pai stories ne do so papa ye edin no pai ukokrofa yafo obi aguma no pai jamanfo mu twem ne ba ho nyina obi mo ni tamia no pai e ba no pa na manchia ma me adwuma na nyi na one CD e wo mo so obi aguma manfo mu ni ta ye so ko mo so a enrofo ne mfa mission ni agrokra e ga me sa se enrofo no mu mfa mi ni agrokra na me chacha mu ina kwanso ko so kra na mama mfanko odubi e no size information center bra no pese ya communication no sa pe cheche mu fanche me se no na mo expect se be ba kru no mu ba ma mo nsuru ate Jehovah Nisi e pe cheche PKK pa mama nchi ha akwasi Larry yeso ko brento kru ma ya no pompo beti akwasi mi do pa pa ma mu temi no pa all the information centers are hold on mo bi aguma mo monitor mo ina good morning ini se mumpo mu yepa that's not be man of ai hana Ghana kasa hana Ghana ti and into open stories are hold on ahadi pa mu kanogre ini yepa enya ne open ti ne beka ti ne mo nokra ne beka ti edu ba bi betwi be so ni aje ya mo mfa ne sa Aropa mamencha la popo e mame nso ye me mame aropa momi already akwan mo to cemetery hono mo to left hono mo pai woni da di mecha mo kwanso kosokra na wontumi me no ka say eno na me ne samansa boy di ho nkomo chairman wontumi entia yete ne senka ono de still na zo ogina mu na minim ukọ prison minim da bia waso hono ezi se wa withdraw na we let na me kinken na se me wie na se ni su atata me se Ghana for mo fanche enya ni openie na so moto bia ekwa na kwhye mu no ohome entia ni so di hu na wona ni so waso ye no se be bedo pompo so kana kuma to ne yem open ba bitina entia na chitafo nyina all the system regions ananka mota na chie ese chamambugabuga chama wuntumi omra nanka wonfa ni nim die eni kwan of first to ne nema Ashanti mentem timi gina banane no nanka wontem fa nko voter ebi nko nkrampupuni mantem ebi nko eyabunu embuno east ebi nko hafu east ni chese regions aka nyina central na kika ho na so kame sase eni nanti anyere sene sere wanka bia nhemu wana anwene ho kura eni ekukuru na kwahye manchwa ohome enti mfa nche no ebe edu ne de so twene ho firi mu eno come on peda ha ya bra ho sempa e the faithful the royals of Chama want to be mo ra hopa ba ba ne den nya ba ne sawie e ho hwenye yie eno nsem on pay e da ha DBM of education so na NPP ma nyokuo de krata tententen komo mu de nyina ne se ensem bia manfo keka efa extortion allegations against Afenyo Market the minority leader one people for muji to menye yi efa gold board
nkomo no man for bid ni se mi na mabonto mu kire mu se afenyo marking dey o si a charge wa charge ya ko ntinti a watchma sami jamfi sabe ni gold board o makodi sika awa kan komo bi na mabonte se yesi afenyo marking ko sami jamfi sami me de misra wada komo ye ba ye nim se ba na ye ne de edia na wadi ti pe kakra maye me nkwachem NPP MPC ese na be ka no apado ese sami jamfi ka je samasa me ni hwedema eno nkomo na amanfo kan nsem bi se de be ka me sa afenyo marking ye po bi a opadem gia pa eda se pora kan birim die asa ne mapa de a wo ye afenyo marking furu ha ngini so bi a ho sankomo yi na afenyo me no kase wa twe se me jamfi ne nkrofo de se edo makopie mra na ede nkomo no pay eda ha na eno na the new patriotic party the NPP ara betudua no pekire mu se sankomo ne na monte no omo mo gitumenye yi ti aye montungu so bi anyinem eno so no pay eda ha madama yede bi ema application so na pona foku e ma pay obi ono ene wo hwe ani mu se the NPP abanyo ko betuma to aba ma no na enche bia Ghana haina beda no sa chama de ma party no na koma wo de nyina ne se on the discipline ebeba mu pa enti na we MPP ni na moto aba ma pola foku se be o mo bia medi nse hu ye ensem fata ebe ma party na ko position na ebe ma party enti na MPP mu se wo no pola foku bobo na mo nto aba man fama no na moto ma no pe adwumade obobo no nkroma mo mbenu mu ho ene on so no pai at head DB Emma Wo interior minister all body nkomo bia betudwa no pai na nkomo wo de nyina ne se edipa benu mu kire meka me sa se Ghana hanom no kra no se bia buru se bia kudonto over 2026 and ya church na ya chill as insecurity edu bia ho bambo no kra nyina mra ne de bi modamo na afi kra ya twa be boso me be nwotwe egina bra ne chen mfie ampinu na aduonu etwa mu no interior say obi ada wona and on some no pay ada ha me DB man miracles Dennis Abuaje oba ni mu se betwa ba na de ma no na NPP di mo obegina mu se kasamafo de ma party no na ne nkomo mu na tripi na bisa se miracle na wo bai ada na awde amame mame fanchia no enkoma nia wode na fidie ato ha na wotie anopai enra enwumre ko anadwomo ho no wonuma wo atifi mantemu ena femiaye bi ewo ahafo ene bonompa temu that is northern sector and transition zone omuti yeye ma nsuo is right to moderate rain etoto edema won eba ahomachi mu so ebinumu enya saa nsuo no so mfa so bi na noti ena no pay wo atifi fam ne anafo fam no yaye dodo na no ewiem eyenwunu temperature anopa we ewo memu minimum ejira 23 degrees Celsius na maximum ejira 25 saa na te ewo yen mantemu hanso na yefa eposonso a eso enda ho anopai we kire the state of the sea rough Bricona was no yefa forest and hilly zones and a part of the coast and so a boka kra ewo wiem eti ewiemu enda ho ewo ho no mo anopa we am no kase no yefa miaye bi wo coastal and inland zones na ho na asensio so na chase peje ni mo kakra ya chase ye have chance of rainfall ejina 30 to 40%. Ya weka so ha mu ntemu aduasa ko aduanan ense da anhye nkran sa yi hoto nchan am ya afofra aka nyina no ye ha ni mo se ewiem ebete ama ewia kakrabo ede amayen efi aye anopai titru no nkrom ho ekono dodo na no ewiem ebeda ho ede amayen anoti enede wo yen patem ha ene mantem ha no ye se yeso etie yi a urade be ya adoma ma ewia ni bi aso yen so amewiem ate kakra amayen anoti temperature ebe gina between 28 to 33 degrees Celsius between minimum temperature be gina 28 na maximum gina 33 na ehwe baby de se atifi mantem a ohofo bidum ne ye se ewia ne bebo akwachiri kakra but se ba anafo fam ha na ehwe yen mantem ha ne mpatem ha ha na ewia ne mbo denden bia se ebo kakra ewiem mekosu kakra amayen na late afternoon air kono so no yese miaye bi wo anafo fam ha etiye yi a
nso kakra bɛgugu de ama wɔn afei na dodoɔ no adeɛ ahyɛseɛ ɛhyehyɛ anadwo mu hɔ ɛkɔ next day yɛhɛ sɛ ewiem bɛkɔ so ayɛ nwunu ɛde ama meayɛ dodoɔ no a wɔatifi fam ne anaafɔ fam ɛno ti me nua yɛhwɛ dɔnhwere nsia yɛ di anim titiriw a dodoɔ no na yɛhwɛ anim sɛ wia kakra bɛbɔ de ama yɛn ɛnɛ de nso abiom mɛgyina wei so de ɛnɛ report no asi na mada waseda foforɔ awurade yɛ adom a yɛbɛsan ahyia biom wɔ afidie so. Right, abusa ibeda Mr. David Ohene Santa Takra aseba papa ene ewu kwada na no ne fom ye okan ya woda ne ntimo fanche enye se ochena de ye ne ukwada de na woka ho asem ano fo bradwe duru adwuma ne de sa kasa no kasa duru bia wano tumi fom nti mo fanche ne ewu kwada na enye ya woda ye sore so na sports aba after sports be sa ba betra sa no pai na yetumi aton komo no so edi ama me de ne kachiri